Nti hwan na ɛbɛba abɛka akyerɛ wo sɛ fa kɔ yeyɛ nnuane dabi dabi da she doesn't sound well nti mehu ne sɛ ɔnyɛ normal wei deɛ ano ɔden ano ɔden ano ɔden ɔmo wie so a mo ohia deliverance ka ho Yɛmmɔ ne di. Ɛɛ because wei deɛ ɛboro so. Sɛbe, Yɛwɔ nsuo agyanan bebree a wɔ ha. wonim sɛ agyanan dwonsɔ yɛ nneɛma a ɛnyɛ wɔ nipadua na wode agyanan ne Yɛmfa dwonsɔ no pii na ɛsiane sɛ woaba ha nti, ɛha ɛsɛ sɛ menkyerɛkyerɛ wo aha aseɛ. kyerɛ m'aseɛ. Ɛno na makyerɛ wo sɛ ɛyɛ adom a Onyankopɔn de ama nnipa. Yɛ abɔnten adidie na ama yarewa both physical and spiritual nyinaa aba because obi wɔ hɔ a ɔwɔ ani bɔne na ɔde no wokɔ nom na wokɔ di n'aduane a wobɛnom nsa a wogye wo ho ɛngye wobɛbɔ adwaman a wogye wo ho ɛngye nti deɛ ɛbɛboa yɛ ne sɛ didi wɔ fie nkɔhwa nkɔtɔ aduane bi a wohwɛ a nkurɔfoɔ gyinagyina Nipa koraa wobɛdidi a nka bɔ mpaeɛ yie. Wotumi kɔgyina baabi hwɛ aduane no saa wose daabi wei deɛ. So obi wɔ hɔ a Nyame koraa ne no kasa sɛ aduane yi mɛndi ɔse oo sɛdeɛ ɛtu fa me hwene mu yi deɛ ɛbɛyɛ dɛ na wakɔtena ho na wadi owie a na wakɔfa haw. Eh yɛ second eh god papa Jupiter Queen Jupiter foɔ yi maame yi a ɔwɔ eh wohwɛ ɔde aduane agyanan ɛne dwonsɔ ɛyɛ aduane. Wakɔyɛ ɔbaa yi. Ɛnnɛ, mepɛ sɛ yɛnni nkɔmmɔ kakraa bi mfa yɛn nnuane a yɛdi mostly abɔnten. Madam bi bɛsɛ, Yee, hwɛ deɛ ɛnna ɛsɛ yɛdi nnuane wɔ abɔnten. Ɛdeɛn na wobɛka afa ho? Ɛne ɛno ara ne bottles yi a esisi ha yi. Ɛno ne yɛ dwonsɔ no. Enti no, deɛ ɛwɔ wei mu no yɛ dɛn? Wei mu no yɛ dɛn? Ah, ɛno no deɛ yɛ konko kɛkɛ. Ne deɛ ɛhe na agyanan wɔ mu no? Ɛwa. Oh, baako bi pɔ ɔmo aso no. Ɛwa ɛwa. Mpatsɔ kɔ kɔ w'akyi. Wei ne agyanan no. Kakra a sɛ yɛhia bi sɛ yɛbɛtumi de ayɛ sɛdeɛ Nyankopɔn akyerɛ yɛn na yɛde yɛ a. Nyankopɔn kyerɛ. Wode wobɛtumi de agyanan no, wobɛtumi de agyanan no asi hɔ na afei. But wode hyɛ konko mu no a, ɛma ɛmmɔ na afei nso Ɛmfa wei biara ho. Mm, nti bàtɔ Banku no nso obi na yɛaka yi. Nti no wei nso. Wode kakra bɛwɔ no sɛ ne nyinaa yɛ duro. Wode deɛn kakra bɛwɔ no? Gye nsɔ na yɛde ka banku no. Mm. Wode wode ɛɛ bɛfra nsuo mu. Mm. Ɛhɛ wode bɛhunu mmɔne no. Wode bɛhunu mmɔne no. Mika gye nsɔ. Mm-hmm. Wode bɛhunu mmɔne no. Mm-hmm. Wode hunu mmɔne no deɛ yɛkɔtɔ yɛ na ɛka dada. Afei nso ɛbi sɛ wode bɛ mu agu mu. Nti ano ɔdenden dada. Nti ɛno no gye nsɔ no bɛbrɛ nneɛma bi a wɔde agu mu. Gyina this side ma me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ahu mpakyɛ ogyina ha. Aha nti ɔde agyanan aha nti gyina ne sɛ yi. Mhm, na nti no adɛn nti ɛna monkɔ nsuo ɛmfa nyɛ aduane na sɛbe agyanan a wonim sɛ agyanan dwonsɔ yɛ nneɛma a ɛnyɛ wɔ nipadua na wode agyanan ɛne dwonsɔ ɛha kyerɛ ma seɛ ɛno na makyerɛ wo sɛ ɛyɛ adom a Onyankopɔn de ama nnipa ɛsɛ momfa agyanan sɛsi yɛ wadaroma mesrɛ bisa mepakyɛw woyɛ okay woyare oh, anaasɛ wonyare mm, wabusuafoɔ wɛn Me ankasa yɛwoo me no, aka me ayɛ sɛ Ghanafoɔ bi ɛbalansee me kyɛɛ me ne me me nua mu. Yɛyɛ mmienu ɛna ɛwɔ ha. Nti me no mayɛ hɔhoɔ a mewɔ ha. Ɛna me nua no deɛ ɔno nso kɔ. Nti wei yɛ asɛm a ne nyinaa yɛ ntɛm no. Ɛne nneɛma a yɛyɛ nyinaa no wonte ase a. Efie wura ne hwan? Hwan ne de fie yi maa mo? Efie wura no ɔyɛ ɔbɛrima a ɔne me awo. Ɔno na wasi dan yi. Eti wo kunu fie ɛna wotie? Nhyɛ da nyɛ me kunu, wɔne me awo. Okay. Hmm. Ɔnyɛ me kunu. Eti sɛsi yɛ yi sɛ mede wo ma police a anaasɛ nana asase wura wɔ ha yi wɔde wo ma police a hmm. wohu ne sɛ ɔmo ne wɔ ani ne yie anaa sɛ wode dwonsɔ ɛne agya na ɛyɛ aduane ma wo mma di. Na wankasa koraa wodi bi. Ɛno no deɛ, deɛ meka ne sɛ, bia na moatie Nyame nti mommɔ mpaeɛ kakra ansa. Shirley, deɛ mɛka afa ho ne sɛ, nipa biara, ɛyɛ sɛ yɛhwɛ yɛn adidie mu yie paa because kame ayɛ sɛ ɛnnɛ yɛ problem a yɛrekɔ mu bebree yɛ yɛn adidie mu. Wobɛyare a ɛyɛ w'adidie, wobɛnya ahoɔden nso ɛyɛ w'adidie. Baabi a wobɛdidi, nipa a wobɛdidi ne nsam. Wokan Bible a, ɔse ɛnni deɛ ɔwɔ ani bɔne aduane. Maame yi deɛ ɔyɛ kyerɛ sɛ ɔwɔ ani bɔne. Because sɛ wonni ani bɔne a, wosi dɛn de agyanan kɔ yɛ aduane de ma wo yɔnko ɛna wankasa wo ho koraa wodi ma wo feeli okay. Because it doesn't make sense. Sɛ yɛde ba, yɛde kɔ spiritual a, Sɛ wonyɛ bayifoɔ a, wontumi nyɛ saa. Ɛna yɛde ba honam ani nso so a, wonyɛ mentally challenged a, wontumi nyɛ deɛ ɔyɛ no. Nti me mehu no sɛ mmienu no, ɔkita mu baako. Ah, ɔbɛkita mu baako. Ɔbɛkita mu baako. Because Nti wohwɛ a mentally no, eh, physical no, asɛ ɔwɔ mental agony. Eh, wɔ sɛ yɛde wo kɔ check up na yɛhwehwɛ Ɛsɛ adwene no Nyame mu because adom, wɔn de no akɔ hospital. Ahaa, nti sɛ doctor no ka sɛ adwene no biribi ayɛ okay deɛ a, na ɛneɛ baako no spiritually no, ɛhɔ na Ne ɔgyina. ne mpo sɛ biribiara ɔno no sɛbe sɛ maame no mpo yare a nkɔlaa no ɛ. Ɛɛ ɛna me. Wotumi sɛ ɔde ɔde anoa aduane no fiti ɔmo Na wobɛyɛ dɛn mpo ahu sɛ sɛ wo wo maame de wo wosɔ a deɛ wo maame yɛ no wohu no sɛ ɛyɛ ade papa o. Akwadaa biara nni a deɛ nkorɔfoɔ yɛ wɔn a ɛwɔ around yɛ no ɔhwɛ a ɔhu no sɛ ɛyɛ ade papa agye onyin a ansa ɔbɛtena ase ahu sɛ Because ah. baako a ɔwɔ 20 years baako nso wɔ sɛ 15 years wohwɛ baako a ɔwɔ 20 years no a wohwɛ ne age no a wotumi sɛ ah ne age no koraa sɛ ɔnti 20 years deɛ asɛ wabɔ apee so asɛ wayere so bi. Ɛhɛn because nneɛma a ɛkɔ ne mu no ɛmmoa nipadua Na no. sɛ nso nhu 20 years deɛ at least wonim sɛ in mɛ maba me wiase menim sɛ 20 from me 15 years koraa no at least mɛhu sɛ adeɛ wei yɛnfa nyɛ aduane anaa. Sɔde sɛ wonyin, wo maame sɛ ɔka banku na sɛ ɔhono bankye-mmɔre no a, obi wɔ hɔ ɔhono a, odi kan de sɔnyɛ sɔ ne so. Sɔ ne so, me nso mesɔ ne so saa. Nti sɛ wofaeɛ. Nti ebia me nso me maame ɔnsɔ ne so, ɔhono a ɔyiyi mu ɛyi no wie a na ɔde ahono. Nti ɛno ara na wode bɛnyin akɔ w'awareɛ ase. Deɛ me nso me maame yɛ no Oh ɛno but ara wei na deɛ mede ɛyɛ different o, me sis. Wei no ɛyɛ aduane aduane no bankyemɔre deɛ me me yiyi chaff no ɛwɔ mu no ɛna sɛbe me mani huu sɛ toilet yɛde yɛ aduane Sɛ ne nti maame mani yɛ. aduru sei no mɛ kɔ hyɛn ne maame no sɛ adɛn nti na wode agyanan yɛ tɔ ɛyɛ ɛyɛ aduane. Sɛde sɛ adeɛ no a ɔredi no ankasa no ɛna meka sɛ ebia na spiritual side no nso so no biribi bɛwɔ hɔ because wontumi nhu ade bɔne no anikan obi a. Ɔwɔ SDA nkyerɛkyerɛ nti. Mepakyɛw Shadi ɔboa makɔ SDA pɛn paa mepakyɛw nkyerɛkyerɛ mfiri baabiaa a obi bɛka ɛhɔ koraa deɛ sɛnea yɛpɔn asɔre koraa yɛsan Me yam hye me Me yam hye me because makɔ bi pɛn even though magyae deɛ but makɔ bi pɛn baabiaa nni hɔ a mate sɛ yɛ yɛapɔn asɔre koraa ma obi abɛgyina hɔ reka Because ɛhɔ yɛ pon bi a ɛyɛ health yɛ discuss aduane di a nneɛma a wobɛdi a wobɛnya ahoɔden but mengye menhu bi kora me kyesɛ mente ne mpɛ ne sɛm koraa because yɛkyerɛ koraa sɛ wokɔ washroom koraa ba a wash wo hands wonni wɔ sanitize kyesɛ yɛ nneɛma a wankasa baabi a wokɔɛ no hu sɛ yes nti hwan na ɛbɛba abɛka akyerɛ wo sɛ fa kɔ yɛyɛ nnuane dabi dabi she doesn't sound well. Nti mehu no sɛ ɔnyɛ normal ɔnyɛ normal ɔmo nhwehwɛ adwene no mu ma yɛn ae ɔmo nhwehwɛ mu ma yɛ paa because wei deɛ ano ɔden ano ɔden ano ɔden ɔmo wie so a mo ohia deliverance ka ho ɛɛ because wei deɛ ɛboro so ɛwɔ ohia paa ohia papapapa. Ɛna nkɔlaa no nyinaa koraa ɛsɛ sɛ ɔmo nyinaa yɛde ɔmo kɔ hospital na yɛ kyɛke Saa. Sɛ yɛbɛf yɛbɛma wɔn nsuo bi o, sɛ yɛbɛ yɛbɛf yɛbɛma. Yɛbɛ flashe out You know, nneɛma afiri body no mu because Ei! nneɛma deɛ ebi awura nipadua no mu. Ɛyɛ ahomete Ei! sister, Ei! ɛyɛ ahomete. Ei! Aboro so oo, aboro so. Agye yɛn nsam. Hwɛ nnuane, wei mpo na yɛhu o. Empress Jupiter baeɛ ne afei nso wɔ no nko a, wei koraa deɛ ɔyɛ ɛ ɛ ɛnna Empress Jupiter yɛ o. Because ɔno koraa deɛ wɔn nsu sɛ bɛ agyanan. Dabi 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 dabi. Nti wei de Awurade hu yɛn mmɔbɔ ne yɛn nnuane a yɛdi. Saa. Wobɛdidi abɔ mpaeɛ, na mpaeɛ wobɛbɔ o, nanso hu aduane a, ɛnyɛ aduane biara na yɛdi. Baabia Nti koraa. me aduane no sɛ ɛyɛ rich koraa na, na ɛyɛ rich koraa na ɔde biribi nso bɛgu mu a bɛyɛ dɛn? Sɔde. Ee Awurade di anim na Deɛ ma yɛn ɛbɛboa yɛn ara ne sɛ obiara nnidi wɔ ne fie. Na woyɛ dɛn, mebaa ha yi, meyɛ dɛn nkita aduane ara firi me fie, ɛbɛdwo. Nti wodidi ansa woapue. Mintumi nnidi anɔpa. Me mete hɔ no, minnim sɛdeɛ yɛdidi anɔpa. Mayɛ ama aka me hɔ. At least kosua baako koraa a, ɛbɛtumi aholdi wo ara kɔsi anwummerɛ. Anwummerɛ, ɛnneɛ Nti ɛbɛtra. ɛno no bɛboa yɛn kyɛn sɛ ɛbɔnten adidi adidi no na ama nipa, obi wɔ hɔ a sɛbe na ɔnyare o, yɛ abɔnten adidie na ama yarewa both physical and spiritual nyinaa ba because obi wɔ hɔ a ɔwɔ ani bɔne, ɔde no wokɔnom na wokɔdi n'aduane a, wobɛnom nsa a wogye wo ho ɛngye, wobɛbɔ adwaman a wogye wo ho ɛngye. Nti deɛ ɛbɛboa yɛn ne sɛ didi wɔ fie, nkɔhwa, nkɔtɔ aduane bi a wohwɛ a nkurɔfoɔ gyinagyina, nipa koraa wobɛdidi a nka bɔ mpaeɛ yie. Wotumi kɔgyina baabi hwɛ aduane no saa wose daabi wei deɛ. So obi wɔ hɔ a Nyame koraa ne no kasa sɛ aduane yi mɛndi ɔse oo sɛdeɛ ɛtu fa me hwene mu yi deɛ ɛbɛyɛ dɛ na wakɔtena ho na wadi, owie a na wakɔfa haw. Nti yɛbɛsrɛ obiara wobɛtumi a didi wɔ fie na normal normal snacks ɛno koraa mpo plantain koraa na yɛde rɔba ayɛ ma yɛwe nti sɛ sister wodidi wɔ fie a yɛ at least wo save yourself from so many things both physical and spiritual nti ɛbɛyɛ sɛ yɛbɛdidi wɔ yɛ fie fie mu na yɛ ya yɛatwe yɛn ho afiri abɔnten adidie basabasa ne saa nneɛma no sɛnea ɛbɛyɛ a yɛ yɛbɛnya yɛn apɔmuden because wei wakɔsra no na ɔde ama wo adi a Wobɛyɛ dɛ wobɛyɛ dɛ ahu sɛ biribi sei na wo. Daakye bɛsɛ ɔsɛ madi bi pɛn o. Wobɛdi wobɛdi because ebia sɛnea nkurɔfoɔ gyina ho koraa ɛyɛ wo anika nti ɛbɛwie akyire na afei deɛ woakɔfa ɔhaw nti yɛbɛsrɛ obiara nnidi wɔ ne fie. Obiara nnidi wɔ ne fie. Ɛɛ na yɛnhwɛ Ghana seesei Ghana yɛwɔ 69 years. Wohu sɛdeɛ Ghana ɛrekɔ a, ɛdeɛn na wobɛka ne yɛmfa nsɔre so? Seesei wo wohu no sɛ ɛɛ freedom a yɛnyaeɛ no aboa yɛn anaa anka aborɔfo no di yɛn so anka ɛyɛ? Oh freedom no deɛ aboa yɛn paa. Aboa yɛn paa. Mm because. Na woaboa wo? Aboa me, me Wonya me deɛ dɛn nti na mempɛ aboa wo? nhyɛsoɔ o. Hwɛ deɛ mempɛ nhyɛsoɔ, wo woyɛ nhyɛsoɔ a mempɛ wo nanteɛ because Woma nipa no ntumi mfiri ne pɛ mu mfa n'adwen ne ne nipadua nyɛ biribi. Da biara wopɛ sɛ wo deɛ woka no. Ɛyɛ saa nipa no ntumi n use n'adwen nti ɔbɛyɛ timid. Nti time biara ɛwɔ sɛ woma nipa yɛ free around you na ɔtumi explore. Ebia wobɛhu new na wo woboa nipa no. Nti saa na Ghana no nso yɛ yɛgye freedom yi yɛyɛ nneɛma ebia yɛyɛ ha na agye gu a ɔkyena yɛnim sɛ yɛnkɔyɛ ne sei biom. Nti nkakra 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 yɛde bɛ sɛte sɛte nneɛma ama biribiara ayɛ kama. Adeɛ kama. Yɛ sɔre so. Wowɔ obi a bɛkyia no a, kyia. Yoo ɛneɛ mepakyɛw mede nkyea kɛse ɛkɔ ma Mister Ofori bɛɛma ɛna Nyame nhyira wo mebɔ wo din a na mapagya me mu Ayɛ ka. mede Ɛɛ nkyea moma nso awareɛ yɛ dɛ o. oh papaapa mede nkyea nso so ɛma n'abusuafoɔ m'abusuafoɔ ɛna Gyidi Kɔkɔɔ Golden Door Asafo Nyame nhyira yɛ nyinaa Prophet Agya Asare yɛdɔ wo meda mo ase. Prophet one day twe no ma me. Mɛtwe no abrɛ wo. Ka kyerɛ no sɛ mehia no wɔ adepa TV Mate, paa. mate, ɔbɛba Ɔyɛ paa. pastor's time no ɔmmra. Mate. Abusua yɛse agorɔ ɛyɛ dɛ no na adeɛ ɛresa akwantufoɔ nti ɛsɛ sɛ yɛtumi sɔre so aha na yɛde dwumadie no nyinaa ɛbɛsi ɛnɛ wohwɛ dwumadie wei a ayɛ kama nyinaa Joshua na ɛgyina afidie no akyi a ɔrekyinkyim ɛma no hwɛ yɛn ma dwumadie no ɛyɛ kama dasɛnɛ yɛbɛsan ahyia biom ɛdin no ɛde Sɔde me ne Mrs. Ofori na edi nkɔmmɔ no. Wakɔ. Abusuafo yɛma mo akwaaba ba GK Travel Hotel Saarbrücken Germany Global flight from Ghana China Dubai and Explore the world with us Run and fly to Ghana Yɛbɛma wo train from baabi a wɔ biara wɔ Germany abrɛ ɔhaw ne ateetee bio na wode akɔfa wo plane Wodu Kotoka International Airport nso yɛbɛtumi apeke wo wɔ airport to your destination And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays nso ebia na moyɛ mo project munnya baabi a mobɛtena anaasɛ mo project nwie nso yɛbɛtumi ama mo Divine Space yɛbɛtumi ama mo GQ Luxus Hills Hotel ɛwɔ Ekuropɔn Ekuapem. Aha we make travel also stress free. Travel management expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected.